Pema w'adeɛ adumaka ase asase gyee so menya sɛ meka sɛ wɔbɔ dawuro wɔse tama so tama so asase gyee wɔse tama so so menyafoɔ yi wɔbiara ntie akoma mu nsɛm dwumadie no. Andrews Anomangye mpataseɛ shoemaker Akua Gyaw ne Sister Daako Ampakyi Number 2 Market wɔnom nso abie mu papaapa. Radio no wɔnom tɔ adeɛ deɛ, nanso wɔse program wei deɛ ɛntumi mfa wɔnom kɔ ho, ɛno nti aberɛ biara no akye sɛ wɔnom ɛhwɛ. Nyame nhyira mmerɛ mu no wɔn a waka yɛbɛbobɔ wɔn din nyinaa, na mmom ɛyɛ Josie Fashion awiai wɔ no ɛna apam atade ɛde ahyɛ me. Akuaba n'atade ɛhyɛ no, Josie Fashion ɛna ɛpam ɛde ma no. Josie Fashion wɔ bɔm so wɔne meet me dɛ sports no na ɛdi hwɛ no mu. Wohunu sɛ style bi hyɛ me ɛfɛ, ebi hyɛ Akua Koko ɛyɛ wo fɛ. Wakɔ wedding party, engagement bi, ɛyie bi, woahunu sɛ wɔbi style a wɔde baayɛ no ɛyɛ wo fɛ. Bɔ mmɔden ne twa wotwa wia no afei wode a WhatsApp Josie Fashion Josephine ɛwɔ 0243 433 465, 0243 433 465. Na yɛboafoɔ bi nie: Oliver Syria Miskema Line Company Limited, tɔnbran papapa ya ene wɔde aba. Bɔmmɔdeɛ no pɛ bi, frɛ 0507 169417. Time Herbal Center Dupa, Time Herbal Mixture ne KG Herbal Capsules, ɛno nso bɔmmɔdeɛ no frɛ Time Herbal Center na gye wɔn mu nnuro yi bi. Ɛyɛ 0244 417 669. ATL ɛyɛ 100% cotton fabrics. Wonya ATL ntoma no bi ɛ, wo a wowɔ Nkran, wo a wɔ Kumase edwam a wotɔ ntoma yi, tɔn ATL o. ATL yɛbɛdu dwa. Frɛ 0244 334406. 21st Health Clinic, wɔnom ɛwɔ Nkran Dɔme Market. Mr Wada wɔyɛ sciatica expert. Frɛ 21st Health Clinic na fa wɔyadeɛ no ɛkɔdan wɔnom 0540 311 311. 3P o 3P, wɔsɛ 3P garlic mixture ebibiduro mu ahuampam gyene. Piwak Natural Health ɛna de 3P garlic mixture ba. Pɛ bi kotu na fa kogu o chemical, drugstore anaasɛ herbal shop no mu. Frɛ 0248 928824. Bible Center ba nkasa ba nnompe yɛde wei ato no ɛsiane sɛ nkasa ne nnompe mu ayaresa de akyɛmfoɔ baa wɔyɛ expert. Ɔkɔ na kakye na wofom kwane a, fra akyɛmfoɔ baa wɔ 024408 3482. Charistic Ventures Zahara enupa ya ene wɔde aba no, wɔn nso frɛ ne koto bi wɔ 0246 348334 na wɔn nso wama wɔn nsa aka bi. Dwabin Rural Bank Bonyere Branch, wɔn nso bi atum awia yi, ɛno nti bɔ mmɔden a na yɛnhwɛ yɛn nuanom ɛnɛ yi wɔn wɔ hɔ na afei wɔhyɛ bie o. Abenagye, Abenagye wɔ sɛ menoa aduane o, menoa aduane nso so o, megu so a mehwɛ. Solomon Kɔbenefa wɔ se hyɛ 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 hyɛ, ɛno nti Asara Ghana wɔn nso gyina so. Jonathan nso wɔgyina so bi. Ɔsɛe Dennis gyina so. Evelyn Owusu Ansa, mmea me nua bɛma wagya Francis Enoba Atasema nso hene Kwaku, wɔn nso gyina so. Nti bra so wɔn a wɔwɔ soɔ no ɛdɔɔso yie papaapa. Mmerɛ pa mu ɛdinkra hene wɔn nso ɛdinkra hene gyina so. Teresa Boateng wɔn nso gyina so bi. Kwaku Mapias wɔn nso gyina so. Teresa Test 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 wɔn nso gyina so. Nti bra, bɔmmɔden no bra. Clara Monica Clara sɛ ɔyɛ live ɛwɔ akoma mu nsɛm dwumadie yi ɛso. Afei yɛmmra na yɛne yɛn nua bɛrima bi ɛmɛtwetwe nkɔmmɔ. Baabi a wowɔ bi ada mesrɛ, ɛnɛ deɛ sɛdeɛ tie biara, bɔ mmɔden a na etie bi, hwɛ bi ɛwɔ Facebook na hyɛ monhyɛ ɛmfa ɛma yɛn. Yɛaka sɛ sɛsɛ operation team akyɛdeɛ bi wɔ hɔ a aberɛgye ne condemn ne wɔn aka operation team a meyɛ nyanteaseɛ akyɛdeɛ bi wɔ hɔ a ɛnkyɛ yɛde ba. Ma good great family, monhyɛ ma yɛn. Fans of akoma mu nsɛm, fans of Mama Akosua dɛ, mommɔ mmɔden ana monhyɛ ɛmfa ma yɛn. Yɛnkɔ na yɛne Ampɔnsa Idrisu ofiri Ahensan ɛna baayɛ, yɛne ne nkɔmmɔ. Ampɔnsa, yɛmmoa ha na apɔm te sɛn? Okay, awia yi w'asɛm no ɛyɛ ahodwiri. Yɛne yɛbadwafoɔ nyinaa tae kutuu yɛ a yɛtie wɔ. Ɛna awia yi meba ha a, ɛnyɛ bɛtɛɛ na mede baeɛ. Ɛnyɛ bɛtɛɛ, wohunu. Ɛnyɛ bɛtɛɛ, maame. Ɛnyɛ bɛtɛɛ saa. Ɛnyɛ bɛtɛɛ, maame. Me ho akyerɛ me paa yie. Ɛyɛ na me ne ababaawa bi na na ɛte na ababaawa no ɔfrɛ mi ka kyerɛ me sɛ ne ho mfa no na meyɛ dɛ mmra na memmɛyɛ dɛ memmɛhwɛ no. Nti ama mefiri Kumase de kɔduu Sunyani. Mm. Me mefrɛ no no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ Berekum, ɛhɔ na ɔyɛ dɛn wɔte. Nti ama mesan fa kaa ɛfiri Sunyani kɔduu Berekum. Mhm. Nti then time na ɔbɔ 9 to 10 na nsuo so yɛɛtɔ. Anadwo. Anadwo. Mm. Nti meduɛ mefrɛ no ɛma ma ɔde me ma mede phone no ma mm. ɔmo a ɔmo yusu pragea no bi no. Mhm. Ɛma ɔne ne dɛn ɔne ne kasae. Mhm. Ɛma ɔka sɛ ɔyɛ dɛn ɔmmra mbɛsi me baabi ɔkyerɛ no no. Mhm. Nti eduru hɔ na ɔyɛ dɛn ɛna osii me na mefrɛ ka yɛn sɛ mayɛ dɛn madu hɔ nom. Ɛna ɔsɛ ɛne yɛ menyina hɔ ntwɛn na ɔma ne nua bi ayɛ dɛn aba abɛfa na mesɛ sɛ na ɔyɛ dɛn na ɔsɛ o ɔyɛ adeɛ. Nti nua ba no bɛyɛ dɛn ɛba abɛfa nua bɛma ketewa baako na mesi yoo. Nti megyina hɔ ara bɛyɛ 5 minutes time ama aberanteɛ ne bae. Nti ɔbaa na ɔkyia me na ɔse me na meba ne sister hɔ na mese ae. Na ɔsɛ wo memɛyɛ nkɔ. Nti me ne abɛmaa no firi kaa kwan no mu wuraa baabi a mo fie kwan no, yɛndi almost bɛyɛ 5 minutes ɛna mmɛmaa amemufoɔ nan epie firi nwura mu ɛbɛto hyɛ me so take me daa anadwo no. Ɔma mi ka kyerɛ me sɛ na wɔn yɛ dɛ wɔn nyaa me na wɔn nim baabi a mekɔ a wɔn yɛ dɛ wɔn ba bɛsɔ me mu. Ɔma mi ka kyerɛ me sɛ meyɛ dɛ manka ma no antuma wɔn yɛ dɛ wɔn bɛku me. Na yɛmfa na mekɔ ba this time so meba asɛm asi hɔ na ɔse ɔyare na ne ho mfa na meyɛ dɛ meba bɛhwɛ no. Ɔbaa no ne din de sɛn? Edin a ɔde maa woɔ yɛ deɛn? Winfred. Winifred. Winifred. Okay. Sɛ din na ɔba no de maa me. Ɛna ma meyɛ dɛ mekɔɔ hɔ nom. Mm-hmm. Nti amo ɛba ne saa no na ɛhɔ no yɛ new site na mo si dan wɔ hɔ a mo nwie yɛ. Mm. Nti ma boys no yɛ dɛ ɛtwee me ɛkɔhyɛ daa ɛdan anim. Ɛma sika na ɛwɔ me ho yɛ 700 cedis. Ɛma ɔmo gye me sika ɛsan atwe sika esi me so sɛ me me phone ekura me na yɛ iPhone XR. Phone no yɛ iPhone XR. XR. Mm. Phone no yɛ red color. Mhm. Ɔmo ka yɛn sɛ me ma nyi iCloud na nfiri so deɛ ɔmo yɛ dɛ ɔmo bɛ kum ato dan mu hɔ nom. Wɔn nso anyi deɛ yi. Ma nyi iCloud na nfiri phone no so a mm. anfa phone na ɔmo ɔmo a mhm. ɔmo bɛ kum ato dan mu hɔ nom. Mm. Ɔmo ka yɛn sɛ mefiri na me so me kwan wɔ na mefiri Kumasi na ɛyɛ dɛ ɛna ɛbaeɛ. Ɛna ɔmo sɛ sɛ ma nyi nfiri so deɛ a ɔmo bɛ kum. Nti emu hɔ na ɔmo ka kyerɛ me sɛ meyɛ dɛ memfrɛ me nuanom anaasɛ me parent na ɔmo ma me sika kakra na memfa mɔ ɔmo ansa na ɔmo bɛyɛ dɛ ɔmo bɛgyaa me. Ɛma mebisa ɔmo sɛ wɔn gye wo 700 Ghana cedis ne nyinaa wie yɛ no. Ɔmo saa gye me phone no ka kyerɛ me sɛ menyɛ call na ɔmo nsɛne me 500 cedis na memfa mɔ ɔmo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo de me phone bɛma na ɔmo ayɛ dɛ ɔmo agya me life ama me. Nti then time me ne ɔmo pepere so aa na 11 abɔ awia ne sa. Nti manya sika no bi, mefrɛ me nua mu biara no a ɔmo si sika wɔ ɔmo nkyɛn but ɔmo ntumi yɛ dɛn nkɔ sɛnde because then time no me kyɛnsefoɔ no nyinaa yɛ dɛn apɔn. Ama meyɛ dɛn meka kyerɛ ɔmo sɛ o asɛ mede ɔmo yɛ dɛn mede ɔmo di agorɔ nti me di agorɔ ɔmo yɛ dɛn ada sɛ ɔmo bɛtwa m'aso anaasɛ ɔmo bɛku me ato anom na asan sɛ na ɔmo bɛgya me sɛ bi a menkɔ no ɔmo bɛyi m'akyi nwoma yɛ dɛn ade akyerɛ me daa anadwo no. Ɔmo bɛyi w'akyiri nwoma de akyerɛ wo. Daa anadwo no. Ama meyɛ dɛn mepɔ ɔmo akyɛw a ama baako ɛsan bae. Ama bɛyɛ nnipa enum. Ama mo to hyɛ me so bɔ me ama mogya yɛ dɛn efiri me hwenem nyinaa de bae. Ama mo ka kyerɛ me sɛ ɔmo ma me 5 minutes. Ɔmo de phone no hyɛ me nsam sɛ nke sɛ manyi lock no ayɛ dɛn amfa mfiri so a ɔmo bɛku me ato dan mu na ɔmo ayɛ dɛn ɔmo agya me ato ha because obiara nim baabi a meyɛ dɛn mefiri bae. Nti ɛbaa no saa mefrɛ me nya na me so saa deɛ meyɛ dɛn mefrɛ nipa no a meyɛ dɛn meba ne nkyɛn sɛ sei na ayɛ dɛn aba bɛto me kɔn mu. Winifred no mesɛ mefrɛ no sɛ sei na aba bɛto me. Nti me mefrɛɛ no phone no ringe gɛ ne phone no ringe ɛwɔ boy baako bɔtɔm. Ye. Ɛma boy no ka kyerɛ me sɛ sɛ me ma nkate kɔ na ɔyɛ dɛn obetwa m'aso baako ayɛ dɛn ade ato dan mu ha. Wo frɛ girl no. Me me frɛ girl no. Aka kyerɛ no sɛ wo bɛsra no no deɛ ato wo wɔ kwan so nie no. Yes maame. Phone no yɛ dɛn? Phone no ringe ɛwɔ abɛɛmaa baako bɔtɔm. To aso ɛ yɛbɛba hɔ. Nti phone no ringe yɛ no ɔka kyerɛ me sɛ me ma nkate kɔ na ɔyɛ dɛn obetwa m'aso. Ɛma meyɛ dɛ me saa kate kɔɔ no ɛma meyɛ dɛ ɛma me gyae ɛma me frɛ me mɔ mi na ɔmo nso ɔmo kɔ ayie nti me frɛ na ɔso o sika wɔn nyinaa yɛ 300 cedi bɛnɛ wɔn ani ne phone so na phone sika no yɛ dɛn ɛwɔ ne bag mu nti sɛ ade kyeeɛ ɛna sɛ maame sei ne sei ne sei na ɔmo yɛ dɛn ɛna ɔmo ka ɛna maame saa deɛ yɛ dɛn wɔntumi yɛ dɛn ɛnya bi because obi a mɛfrɛ no biara na ɔsi sika no yɛ dɛn ɛnni ne phone so na sika no yɛ dɛn ɛda hɔ ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ sei ne sei ne sei na yɛ dɛn na ɛteɛ. Ɛna wɔn saa deɛ meyɛ dɛ mimi yi akra no fi wɔn ma wɔn din bɛyɛ 10 minutes ma nyi deɛ a wɔn bɛ ku me nti mehwɛ nam so me nkwa ho yɛ dɛ ehia me nti ama meyɛ dɛ meyi akra no yɛ dɛ edi firi so ama me de phone yɛ dɛ ɛde mɔ wɔn wɔn ka kyerɛ me sɛ mimi nkyerɛ wɔn how a wɔn bɛsi ayɛ dɛ akiti iCloud no edi a wɔn de yɛɛ no ɛyɛ owusu a ɛna wɔn de yɛ dɛ wɔn de yɛ saa wɔn iCloud no ɛyɛ mimi phone na wɔn de wɔn yɛɛ nti dɛnta no ɛkɔbɔ bɛyɛ 12 to 1 ɛma na dɛnta na cars yɛ dɛ ɛretwa twitwam. Ne yɛ bɛka akɔ na kasa yɛ etwa twitwa wɔn a baako ka kyerɛ mo sɛ adeɛ yɛ akyi nti na wɔn yɛ dɛ wɔn nku mi deɛ wɔn yɛ dɛ wɔn ngya mi na mi yɛ dɛ na mi nkɔ. So wɔn nku wo deɛ a. Wɔn ngya mi na mi yɛ dɛ na mi nkɔ nti ɛhɔ a na baako yɛ dɛ ɛba na ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛsɔ mɛti kɔ mhm. ɛna ɔyɛ dɛ ɛna opia mi ara bɛsi kaa kwan anim ɛna wɔn sɛ apam mi ara ti na ntaa na mogya no nyinaa yɛ dɛ ɛɛpram mi mogya firi mi hwene mu ɛɛpram mi nti matale na mi kɔ yɛ dɛ ne nyinaa mu sɛɛ. Na bere bɛ na wɔn ka sɛ wɔn bɔ ho adagya. Then time no a wɔn gye me funu wie na me frɛ no na me nya sika no bi nfa mɔ wɔn no mhm. ɛna baako akyɛ me sɛ saa deɛ wɔn yɛ dɛ wɔn worɔ me ho nyinaa na wɔn nyɛ me mpaboa na mesi fɔ ntaare na egu dan mu hɔ no wɔn fa bi ma me na me yɛ dɛ na me nhyɛ na me nfa nkɔ ɛna baako so wɔ daabi me kwan awa nti na wɔn ngyaa me nti me chain na ɛda me kɔn mu me watch ne me watch ɛbɔ me deɛ wɔn tete ne nyinaa ɛfae ɛne me sika ɛwɔ mo ho nyinaa wɔn yiyi nti time a me pie firi kwan no mu na me kɔ no kabi ebedu obiara no because the time na 12 abɔkɔ bɔ 1. Megyina kaa biara no a, onya agya no nya onya to no sɛ ohun sɛ mogya wɔ me ho a, ne watwam. Ɛberɛ a wokɔ no, asɛm bɛn na wɔka kyerɛɛ woɔ? Wɔka kyerɛɛ me sɛ kwan a mekɔ no deɛ, wɔn wɔde kan wie wɔn deɛ, na mmom mekɔ no, mɛsan ahyia different operation yɛ dɛn ɛwɔ kwan so saa anadwo no. Mm. Nti mehu bɔn me yie, nti ama megyina kaa biara no a, na me na mesuro. Driver no nso gyina hɔ, ɔyɛ dɛn, ɔmfa me. Nti mekɔ a na ankyɛ na pragya wura nso bɛyɛ dɛn, ebetwaa mu. Me stop no wangyina. Anadwo bɛta na abɔ sɛn saa berɛ na wɔn gyaa wɔ no? Wɔn gyaa me na 12 abɔ. Mm-hmm. ɛkɔbɔ one because nta na phone biara so yɛ dɛn ɛni mi ho bɛɛ baako ka kyerɛ mi sɛ adeɛ yɛ akye nti mo yɛ dɛ ɔmo ngyam na mi yɛ dɛ na mi nkɔ nti pragya baako bɛ pragya mo twe pragya no baako bɛ twaa mu nti obe twaa mu saa no mi mi gyina no na ɔgyina yɛ na mogya na wɔ mi ho nti wɔn nsa nyina ɛna ɔyɛ dɛ ɛna otwaa mu nti ankyɛ na baako so yɛ dɛ ebi twaa mu na mo yɛ dɛ ɛna ogyina yɛ ɛna ɔsɛ mo yɛ dɛ mi mɛfo ne yɛn kɔ nti mi gyina hɔ na mi kae baako ka kyerɛ mi sɛ kɔ na mi kɔ no bɛsa hyia different operation yɛ dɛ ɛwɔ kwan so. Na wɔn deɛ wɔn ayɛ dɛ wɔn awie wɔn deɛ nti ɛma mmea mu hyɛ me yie nti mmea mu hyɛ me saa no ama me gyina hɔ ano ka sɛ memfo deɛ ɔkɔ nti wɔn mu kɔ na mesa ka sɛ deɛ wɔnyina hɔ nom nti medu yɛ na na mesuo deɛ deɛ wɔn mɛyɛ nkɔ ɛna mefo yɛ nti metena mu ama wɔde me kɔ ya kɔduru station nti wɔde me du station na ɔyɛ dɛ ɛna osim na meka yɛn sɛ o sɛ ne fo wɔ ne nkyɛn deɛ a ɔmfa na meyɛ dɛ na menyɛ kɔɔ bi Ɛna obisa sɛ, o na deɛ na ɛyɛ me na mogya nam so o, sei ne sei ne sei ne sei na ayɛ dɛn ɛna ato me na mekɔ obi hɔ na mekɔ menam kwan so no sei ne sei na ayɛ dɛn na ato me nti me fon ne me sika wɔ mu nyinaa deɛ ɔmo agye ne nyinaa ama ɔde fon yɛ dɛ ɛde maa me ma mefrɛ me nua baako ma meka kyerɛ ne sɛ sei ne sei ne sei na esi na mefrɛ wɔn no me fon ayɛ dɛn akɔ akɔdi wɔn hɔ ne me sika sei nti ɔmo hwɛ na ɔmo anyɛ dɛn obi ansɛ ne sika bi anyɛ dɛn amfa nsi me line no so because ɔmo sɛ ne si so a bi a ɔmo betumi ayɛ dɛn akɔ akɔyi sika no. Mm. Deɛ nti a na meka no saa sɛ wɔn sɛ ne sika no wɔn de kan bisa me sɛ sika bɛn na ɛwɔ me phone so wɔn ka kyerɛ sɛ sika bi ne me phone so mhm. na wɔn sɛ me meboa nti wɔn ma wɔn yɛ dɛ wɔn akasa yɛ dɛ ɛbɔ pin code sɛ meyɛ dɛ memmɔ me code mhm. na wɔn nkyɛke nhwɛ mhm. deɛ ntana sika yɛ dɛ esi me so ɛma meyɛ dɛ mebɔ pin code na sika si wo so na sika ne si me so ɛma mebɔ me pin code ne kyerɛ wɔn mebɔ kyerɛ wɔn no na sika bi ani so nti wɔn akɔ yɛ dɛ ɛbɔ pin code no yɛ dɛ ɛde to ne phone so sɛ nkese bi a sika bi yɛ dɛ ɛbɛtɔ mu a Sɛ mafrɛ sɛ ɔmo nsɛnde sika deɛ, nkɛ sɛ sika yi bɛtɔ mu a, ɔmo bɛyɛ dɛn? Ɔmo bɛkɔ akɔyi saa sika no. Nti ma meyɛ dɛn? Mesan frɛ ɔmo anadwo no ka kyerɛ ɔmo sɛ, sei ne sei ne sei ne sei na ayɛ dɛn? Ɛna ato me. Nti mo bi anyɛ dɛn? Ɛnsɛnde sika bi anyɛ dɛn? Ɛmfa nsi me phone no so. Ɔmo ɔmo so yoo, ɔmo anadwo no meyɛ dɛn? Me bra baako yɛ dɛn? Ɛfrɛ ɔmo nyinaa ka kyerɛ ɔmo. Nti daa anadwo no, dɛntaa no mehwɛ boy no na wɔn abɔ. Nti boy no ka kyerɛ me sɛ meyɛ hɔhoɔ. Ɛna ɔno sɛ ɔne ne bla ne da nti no ɔntumi nka sɛ ɔde me kɔ fie ayɛ dɛn akɔ akɔda mhm. because si adeɛ ɔman no mu ayɛ deɛ mu ayɛ hu nti ɔka kyerɛ me sɛ adeɛ ɔbɛtumi ayɛ ma me ne sɛ saa deɛ ɔnkɔda fie ɔno ɔyɛ pragea nti no ɔne me bɛda ne pragea anim ama adeɛ akye ama me so yɛ waka amate deɛ ntam nyinaa na mesuro deɛ but me ne yɛ dɛn ɛda pragea no mu ara ma ade kyee. Nti ade kyee na me na meyɛ dɛn, menya no ka kyerɛ no sɛ o ade akye nti ɔno deɛ ɔmmyɛ nsɔre na ɔyɛ dɛn ɔnkɔyɛ adwuma. Ɛna ɔsi o deɛ akɔyɛ deɛ ɔntumi nyɛ dɛn ɛnkɔ nkɔyɛ adwuma. Mhm. Nti ɔde moto no bɛyɛ dɛn ɛmɔmɔ obi na ɔyɛ dɛn nipa no akɔyɛ adwuma. Nkei sɛ bi a m'awofoɔ yɛ dɛn ɛsɛ ne sika yɛ dɛn ɛde ma me a na wagya me kwan na meyɛ dɛn na mekɔ ɛna mesi o. Ɛna mene no yɛ dɛn ɛne no nenam mu ara. Nti ɛwɔ mu a na me papa frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔyɛ dɛn ɔbɛsɛ ne sika yɛ dɛn ade ama me. Na ɔde ama me nua baako sɛ ɔyɛ dɛn ɔnkɔ sɛnde na mesi o. Nti me nua no frɛ ma me de number no yɛ dɛn ɛde ma no ma no sɛnde sika no si so. Ɛyɛ 50 cedis. Ɛna me papa yɛ dɛn ɛma me nua no sɛnde maa me na mekɔ yi sika no. Ɛna mede sika no yɛ dɛn ɛyɛ lɔre fɛ ɛna medu Kumasi. Nti medu Kumasi na meyɛ dɛn mebɛkyekyɛ nsɛm no nyinaa de kyerɛ me sister. Na ɔsɛ saa deɛ ɔyɛ dɛn ɔde me bɛba hanom. Na case no deɛ wei asi asi no meyɛ dɛn mefa mbɛto m'anim. Nti sɛ a meba ha a me sika ne me phone no ɛho na ehia me. Ɛberɛ a ɛbaa no adeɛ kyeeɛ no, deɛ ɔboa woɔ, Pragueɛ wura no ɔboa woɔ no, wɔne wo kɔ report asɛm no wɔ hɔ police station. Ah, mpakyɛ, ɔka kyerɛ me sɛ ɛhɔ apolisifoɔ no, ansa na yɛmɛtwerɛ onum asɛm no, ɔmbɛdi kan gye wo sika ansa na moayɛ dɛn, ɔmɔtwerɛ onum asɛm. Ɛna yɛbɛkɔ baabi a case no si, ne nyinaa yɛ sikasɛm. Then time no, na sika biara so ne me ho that time no.